Abusuafo mama kwaba eba social media project so ene so yeda fofra onyankopon ede achen ena monka me hone amu ye ne akonhoma ebio ewo pokuase interchange ne so ene ya nanti anopa ya maso awia ya bedru so anwumre isi ya pese ya bo ye ne akonhoma ne hwese de ade asoso san interchange no esitie se eye fese de anopa ne awia ye hwe ayehuna eno ntimi nnuano madofo menamfonom wonsanka me hu bio na yenkonkohwe pokuase interchange no se de dru anwumra enkane a ewo so no esi hrenfa ene se de lorry ene anamontu ekoso no esitie medamasi